biachi mo bibia kwa ba bi onfema emergency Ghana TV so na wonu nse mu nua ba de menya atena se sei de na chese stories na na maboaboa no amede ebremon na eneme fa mo nkọ ye mami bia yesu wabo abrante bidua ama waye de wewu no onu nso edi nan se enye onu no bo edua no enu nso akwakoye nsem bebre eni coach ya onu nso edi na kola truma mani truma ehwe abisa ba bi oda no enye kra no enu nso mum yenhwe enu nso mra eni obi nso a abayo na nyefra yarefo be na nyefra and obabi nso edi ni sika enu nso odi yenhwe stories ni mra mempesi meka mu nsem bebre ntino odi yenhwe stories ni me ba me wonse ba ko me bi nso ameka de ato aso ama munyuma ne dɔɔso nti ensam no so dɔɔso enu a coach papa ofafa kasabu no coach na abofra no se wa fire ne to oni na akoda no te say Yesu adom no mpaye ne ho ye konfano che boko Yesu adom boko me won se dom bia to aye wa ha minim ba bia omofre ohene awiai you want na eja me busa busuafo mi musa omo na atoa me free senkran yo se wagadugo se Israel minim ba bia omofre ohene awiai mo kasamafo ne wan enyi jinem we coach ne dan me your sister club Abiansi we coach ne dan yeah sister club yeah friends yes, sister club sister club be yes your club one wa wo phone si so no dom no mame we your friends me patch on just mo nya na busuafo coach ne we yes so up to now yente ne kan inti die na de mo ba ne idea ba say yete club ni din so wo edwumadie no hu nti no yes you ntime ntra sen hwe o se yetime ba do ye hu ne ye no yente nenum asem ye no o se yes yetime ba na ye be ye hu ano e wo club ne ho ba enye se ono per se ba club ne hu club be ya se yanka club bia ho asem club ba ko ho asem ana ye tin ne se mo se mo be ye asem na kofie e mane na ne o akoka mo kanyina me na mete ho na mse ye mefa mo na mo mra ha efie no eno an ti Rebecca se mo ye sister club mo ni ofa kasa nyina mimi di nkomo na chi enti metre fidi kesie mu meka se mo ye sister club na ye frɛ sister club bia ye hwe coach Ibrahim ana mo frɛ se mo nia no enti mo ni abusuafo besia na makoka asɛm no wo fie na mse awe asɛm no mu koka wo fie be mu de tie anse madu konfanoche hospital mesi chinchina tie mu free hospital ho na mo mra ha ntimi sew efunu na nia bia ma yate dada ti dem de bae no mamo na ne no kra se na oka no me na kakra yanka se ebe fa asɛm na kofie e na club no management so aba yes ya no academy management no yaba e na eba be kan ahwe se management ne wo he who me sister club bia me frɛ sister club bia to your sister club apejamu me here management of the club na fema hold on responsible say where is coach Ibrahim the club for no me here o okay if I told me that say said the asem no tie no enra na mete say asem bi ko so e wo social media acho your club ne den if I told me director my club no but club needing clubs no dey door so pa Piano Soccer Academy yo yes director me ya inti me pa cho me te ye no na baby a me wo bia na wo se de me ye bia me twa so na me ba na me behwe de ekoso akire na me ba ye no nso no nipa na ne ho asem aba no na wo se me ko hwehwe baby owo na me ko fie ho me ko ye no ma nkoto no ho okwa fie be mu pa cho me ko baby a ye camping kola no club house no ma nkoto no ho nkola no ba ko ka kire me se omo ye training na no pa wie ye no na odi ne bag boy akiri se o kokrum aba intino se de mo ne nkomo didie ekoye de me de mante se ebi amoma ne proud notice se mo be frɛ no
na mo ne nakasa eno de se me kasa meti ya na meboa nti no me ne me panifo so hia anwumre no na me se da bi de we ade na ekɔ no de e wo se ye bam na yenso ye ba na ye betie efiri abusuafo ho no se yesi bibi se na akoso na me de me ntumi nni adanse because where is the coach in the way we are director yes sir ye bechi mu nyina gum till some be provide the coach number within 24 hours because muntu meka nche se coach no and o be ye training anopa no na wa fa ne bag club et say dwuman yemfa say ye di bone ni ya pam ya che me yanyam ye be che adwumawura ti wo ye director no wa fa coach Ibrahim mama eja wo nkofie ena me ka se de etie bia no de ya beti bia no so ye be sa de akoyechi Dabi we de yem pin echi kura me si coach ne wan mo friend intentem coach ne wan bes nyina wo de be frɛ nyina no enko za enti sisi an one fa coach ne adwuma me pa cho se one fa coach ne adwuma oh coach de ono an starting na de ena echiri no financial problems inti no went no ontumi me too because of financial issues inti no na emu aye de ama no nti me ba mu na me ne be kasa ye agreement say e was say me ne ye adwuma na me so me invest wa adwuma ne mu nti no enye te say obi a ti yemfa ne say waku obi ana say wapra obi obetumi afa ne bag na sa no wayera mo nsem za oh baby owo bi ade ye de beba baby owo bi ade eja now mungo now minim so wura komfo na ti wunya ni kohwe abofra na okay you drew hot there onfa images ne nto so minim se wunya ni ekohwe ya eja ofa fakura ne trum ko ne kire no se page no so na monfa nto a mo de fa kire director no fakura ne trum ma me ni agro eya oba so nya oba fakura ne trum ko no fa kire no director no afei wodi trum ko se mo se mo ntumi fa nto page no so phone no so do betimi ahwe fa kire no Then I'm going I show the coin. My name is I. I know cousin. I'm very good. Show some shit. I'm a cut. I show some cut. Also, I'm got to buy. Oh, yeah, it's no vision about name there. Oh, yeah, no paper. Maybe I know there minimum. I'm patching the coin. I'm a can. I show very. Onemeta Serbia and Koda our time be on for Fleming. No animal pushing, no piano cassette of a woman, DC, and you said D. No animal. Or the cemetery. Or the cemetery. Oh, yeah, no. Oh, yeah, no, Makoda. Yet that. Yeda damba sakura bebe ni yeda damba bono kwa o danki to ba enye debia ebia 5 7 mepe ache me form tiko form ano se isi ade ma draw the form ache afofo o person no so mbo am no tina aya no problem la dey I'm a say edu bandi. I'm kujale. I'm a answer. Only me answer now. You kujale. Only me answer now. Mama tell you. Mr. Say me born some kaka. Ono penny. Coach on your dog. Coach Ibrahim. Anyas. Hello, coach. Coach name. Ibrahim. Morning, Baja Design. Yo, me Baja me from fee. Oyerepa FM, Oyerepa TV, Ewo Kumase. Oyerepa, Ewo Kumase. Mami bi adeneba aba akwala no da Konfanoche Teaching Hospital. Na akwala no ade report bi amayen. Na sem tiawa ne se. Wonu na ye adwuma ewo enkran. Na woni na da ma sabe na ne to ana ofa. Enti asem no aba be kan say na ye ne maame no di nkomo wo ya fidie so
edi nyame boa 1 o'clock yɛbɛfrɛ wo ti director yɛhwehwɛ coach every nsam kosisi yensa bɛka coach una yɛ director of the club yenya ma wonko just where you coach na pie coach no Ghana he ya no wo mo club ho ano wo enu adanko na hai ti coach Ibrahim Owen director wo so na me wo coach ne wen someone hwe ensem a ebe betire no ebe yire se benta me no kese legal team aye ready omo ato case na fa omo achese omo gina me koso me se mun produce coach na mayen coach no Owen ma ene said the American no endra issue ni si na me nifie se me wo fie a enka meye mafemu de se me de be call police station and answer baby but na no from me enra besi ne director who coach madam me hu na nka me nka nchire me ntwa nto be can call me friend line no ade na esi friend line my de pa se mo take club na coach ne ho asem say aba mo se wa fa ne bag no koe na ne numbers nya adwuma obi ba na da emergency no obi ba maame no mibusa no se wode ne betra club anyem bia wanyi ne ska wose busumi bia coach je ne 1000 Ghana cedis ode ne ska eja coach na wose ne phone adum e na ring no fa to speaker ne ente coach na wose ne phone na dum free nra ma free nra nyina de me friend say the magic aso nra nyina me friend sa friend na ya ji coach free wo na ya director of the club ade na adum so be kan sa friend na egbo mu na ekoso no say ye minu akra na bibi anka enya me de intime de say de be ya emra no be na adwuma no eno na wo say ye na secondly no kra cinema akola ne health hu hia me kra chen sa nti coach ne ba health ne be ko nanim Martin Pacho me guso ame friend the coach ne ba obi aka sam na de ato so anasa wa ka se no aye no wo denti na wudwane nti me say me suspect so wa hwe ya enkwara na egu club am say o se ya baby mu nyina motohwe pose kegu mike nim obapa no kra ba ko pe enye we nkwa na denti no wudwane adenti no wudwane ayedai wodwane enno me na me ne kasai me ye be ma te sawa wo yonko be ma na me no kasai adenti na wudwane akoyi coach no obetimi adwane wo but won't me fa no nsie da ye ka kire na manate ba bi o bi opa wo no surrender himself to the police ba bi o bi a o go police station ba ni bia no akoka de wa ye no report no ma commander ho no mo nche no every minute kuma se ya na ye nya ya ju wa fa ne busa no ba bi o Hello? Yeah, Koji. Mema oni omunkasa. Okay, inti. Me pacho. E wo se oba. Wohu, e wo se oba ha se na ye nyina ye tena se na nchirechiri mu a wo bia no. Wo de aba because ye ba ha no enye police asem enye bibi asem. Omo pese omo tie wanu mu asem. Na won so de wo ka no. Na waka. Ba se sisi ano utie me sisi ano wankasa enu mom na bema alert say ade na omo ka no kra ye no kra nti wusu kire mu bia wo bia no mesrew na wo de aba na afi ye hu na bibia dadin why nti miss try hold on iPhone speaker no da Coach Ibrahim who fine sisi e Coach Ibrahim, who are fine CCA? Amasamai. And now what Tianka now want Tianka? Tidienti da brand so in our phone adum.
ɛnura yɛ from multiple phone no bomwa answering machine bomwa etiefo nyina di mo dansa fe foi what here Samuel Ransford aka Ransford Junior Osen is a Coach, asem na abana yenka ne telephone so. Ya fro over 24 hours. Wana musifo etimi afri ama samayo senkran eduru ha. Bu coach na asamfa wo ho no. Adenti na wadot. Coach, emfa asem ne ni agro. And me see enti ye hiao ye pon online ya Canada da nyesese yese no wote ye frɛ wa nopa enti sana wa ye wadwene sɛ wo ba ka wadu ya frɛ da nyese ye frɛ wa ye hiao ti ensa beda kan Oche ma ye pon adwuma no e na wo frɛ back ye frɛ o ye bo wa mane so donko 1 o'clock wo sound nyina wa ha wo je pene same moma wonti a 1 o'clock ye frɛ wo throughout coach me see ye hia wo kumase coach ye hia wo kumase sa sisi a wo simu a wo ma medu time a ye bepon ye hia nti ye de wo nyame pa wo tena coach enu tena na wo ha nyame dia dum ye tena da wo ha ye ni wana musifo ni hwe kan akora no obo coach Ibrahim me se abone ne na wetie wo ba no obehwe image se wo ho no o se wo enye me obowudin wa moderator din wa mo ye can say team manager bidin osi coach was say specific coach no so di Ibrahim ti ohene ye hia wa ha coach me tio yes it anytime no one can say wante coach esi nyame adumu a otina da na wo so for am say wo de ne ya brofo nti wonte me ka coach Ibrahim yes it na ye nya wa ha roughly ano probable no wo twene fa na wo Oyerepa FM ha I watch no probable 8:30 next one report to Oyerepa TV animal station animal wadum what you aswa make a chono na re fa ne ma di agro e ba ye osesene no obaba ko ani What time baby up ko she akufu ado ball play match ye wo tare ye ko she akufu ado ball play match so atutu mu de kana tena ba ti so from mom sign bond se nyame adom coach odwane ye de ombesi anan
oba pa me no ya dwen nyame adom tena so om so ye hia om wa ha sa eso se mo ko basade a chene e beti se coach no hode ne ho akamura director was a CEO ye be hold you responsible cause wo buy se wo be gina coach na nam na fu adum free nra mo nte ne nka ti manka se fra a che se money coach no kura no madi nkomo dada asi enti adansi asi wa ha no nyame adom ochena ye gi coach every wo nsem da someone me adwe oba pa me no ya dwen ye gi coach every director nsem oba pa se ye ka che ne se coach ama wono yama ne nkoi en wo frɛ ya pa ne koi edi do kan de me no ya dwen na minim se wono aso director nsem ye gi coach every director nsem ye ka no kira se ye gi coach mo prepare rankings bi mfa ngu ho mo sign ye gi coach every team director no eho nyame adom ochena ache kura 9:00 AM mesamu sevi omo nyina images nso nto so mame team miensa na ba nyina mu sevi omo photo mfa nto ho mame medam ose mbetumi am sorry yes you does pa wo bibi kan fa mic akoda na papa fa mic no you suffer any antina medabase se mo medima se mbedam na mo so mo anyima yipemu na ba bia esem ne to ne yehwe akora ne yedie bia no mo aboa me ema bibie koso da me so me den paibo etechi se bibia be wi nkudumdie ne de aseda abro nyankopon amen amen omunkoyo timunso ekire omu wo fie ha gawolim se yenya afeni akobo ye krata te lawyer mfa free betintim ye mra nim fo krata na ye de abatum anim na ho na mbehunu omunkoyo ntimisra wo de kan akoma to yem ye behwe ekire amamo kama oi mawie so for me ba ma menya stories one or two oi mawie from a vera safo. Bra wanim kakra. Be microphone. Me pacho you idea boko. Ye from a vera safo. Do not from ajoa. Say be fie mienu nie e na me baba ya friend ma course. Woni aba me friend kwaku Steven. E twempena. E ma me hui e bo me ba no. E sa ate akwa ne won se won twe ne ho firi me ba no 16 years. E ma msa de ko to akwa ne ma me anim se e kwan odi me ba ne ba ne kwaku Steven ba ma course twempena ti wo twe ne ho firi akla ne ho still na guso akwan sole ya no de tene makodi no mama ne 5 cedi makodi no mama ne 10 cedi te ja ma bufuo e mama de abufuo ko akla ne fie e de me na mpaboa ko twa akwa ni so me twa nsu em kan say so why wadwen say okoro panhwe no me na me behwe ma de ne so obesa akwa na bra ba ma me de a e na otwa preko a wadi a no e na de me firi mo ba me fie timba fie no e na ma me ma priest for be che me say me ma be bo ne ba me kuru so agba akwa ne ba na sumti o me abechi me ni me kuru nyina yakobo yeka yakoba ya mo sei atwaprakona me kan ye eduabo etie nkodane eno so me sai de akire eno mo koi masakobo kan nyina adane e jam na me tibe baabie eti ba bosumi muni ena me wo ho na akwa ne ohini bi wo fe na asamo asoma me be frɛ me sei ohia me ti me kwai na na ti wa hye me sei kwaku Steven no ye kodane duane ba ye no kwaku Steven na sa ne me ba na sa akwakoda eti esuo nya akola no nti memla na ya obi ombia menyi firi mu na ye nkodane nam se asemi efie mienu na asem ne ye kan nei me ya obi ani mu na me ba so yi na firi sa adwena ase hono nti me ya obi anya den ani mu se de nya hwe nam se di akire eti ye be kono kasa na me fa me kuru bo me se asem se ma me na be kan na obi kuru se no ma me na sa da ba se de ba na sa ne me ba na koda dia na se omo obu ya bla yesu to no ne ka wabo bia wo gini sika afiri omo ho eti me kuru bu kan se kan ye 1500 ena omu echias kan ma me kuru ko mu chia 500 chem de 550 buy eti di mu na otwe mienu duri na akora ne kowu ya ma me ne di je ho se me na me body badua ma ne ba wuo ama kro nyina atenne ma ne o de bo no e de toso me nsum sa de asem no akodu dwira se hinanim wa fra ya mienu nyina atena se se obetu bofo akan ye ho na ye yakọ sumankwa ayin wa ko hwe asem ni ma me ne se wonko ya twena ma me ne se wonko e se kro bofo se o mesi akwa ne chena ti chena mo si akwa me ni kuru mienu ya bodua kumni pade ya e no mo so be kuye bi na me da be da mo se be sira mo mo me na se sumankwa ayin ho a ye ko hwe se ma no se me ka twapre ko no e na ekuma akula na me hunu de me ye ma mpa cho awie gromanse Obaba ya no wanyamfie me pa cho wanyamfie say ata no 16 years se afi no ko 18 wonyanya 18
ɛna wɔne abɛmu ɔno so wɔn fie sɛ twempena saa time no musa akwa no 17 years eso akwa no wu 17 years so de meba 17 years just yɛbɛti ne age so na woyɛ de hu sɛ wo ba JHS ni akora no ne abɛmu a ne twempena me pa acho obi ne hu bɛka kyerɛ me ubusa oba no se de sɛ no ma no kore ti de ne ma tu sa kom na kwa abɛmu a ne fie a udu ɔso kɔto bom sɛ wo abɛmu a me ka kyerɛ wo twapra a we sorry fache me kasa ka ya se atimi akum no na me ka cho wo twapra a wadi no wiase a na wadi ne no man pa chere se ye duo na kakra chi anya akwada na makwada na wu abemu na wu di ne tu sa kom a wo kɔ abemu ani fi akoka se wo twapra a wadi no akwa ne sorry ama wose okodi no man 5 cedi okodi no man 10 cedi ena ye me kra ya me de kofi o so me sa anya me be otime na aso yi ti wo kofi ho abemu no wo parents o awofo won fan to o manim me pa cho me de to ne ma ame anim kwa sana ti die na hye wo bufu a ubie wa no ka menim se ye wo twaprekon so na ma me ko me ta na wo ne na sa de ko to ne ma ame anim se de di kan a wakasa kire wo ba ɛna wabɔmɔden akɔ abɛmu ano so fie sɛ ɔntwe ne ho emfiri wo ba no ho kɔsɛ yɛn nkɔra bɔne mienu na ɔmaka bom no ɔmudi bɔne wakɔ wade ato na wofo die ne ka wo a woka sɛ wei ade atwa wade atwa ne nnɛ ɛka sɛ mu odu die ne ma wo kan sa ma tere akwa sɛ ɔkɔdi ni ba no sa de ne nam sɛ ɔma ne 10 cedi 5 cedis no ɛna ye me ya ma me so ko fie ko kan sa asɛ me kyerɛ akɔra no na efi sɛ wo kansa no akɔra nsa kɔne wo ba ne dai me pa cho ba bu sumi mu nie no asa na asa mo ne be frɛ me sɛ ɛno akyire no wɔsan na akɔra na sa akɔda tiye de ne dua ofre nsu a yɛn kan yɛn ho yɛn ho no kwa abamu ani sa wo ba nyɛ obi ba nso nyɛ sese rese kromo nyina yɛse nyame adom ɔkyena abamu ani yeyi no na emu kasa abufuo aya nso so wahwɛ ne ba from mofrabre onim sɛ ne be kosua ne korabɔ ne sem yɛse kasa wo kan na akum akwada no tie yi ne to ɔde a wo ne okunu die krono ɔmo bɛbɔ mu ubodua man pa cho ba modua asa wa frenso man frenso na wo te sɛ enya twɛprɛko na nya akwada mumie wi ano kasa yi o wo te sɛ enya no man pa cho man te da kopum bosumi mu ni a ohene ne frɛ me senti wo te te bosumi ni wo te na wo hu akwada na de na ye no pa cho me hu no ntimi nante ba mo ka se yen sa ankodane me se de akire sa akoi na wan frenso a wo ye da akwada na me kire mu nyina cho se ya me kyem ni sa na me kire man frenso bia enta me sere se kan na yen kosuma kwa hen we bia na akwa na yo bi boye boni bi na bi onyaso bia boni dua bi wo ba bi na ne me de na kwa den akwa akohia ti ma me so ya twina asman kwa no so wonko dwuna se hene na na kwansi afam barema wa ka se me ne nyina last week no ka se me ne nyina wo mla no ntu wo no kwantu bofo nka ye ho na ye nko na no kura ombia ye emedadi ne ye hunu ma me no so enko ti akwada na wu ba chan madani ni nyina chi akwada na wu ne mi su se modani wie wa sakone akwada na da ba chan ne sake makwada kwa no ni ha wa free krobo be wan yi akwa na ya chi so for monkata akwada na ni mama wai apostle famano wote se o mama mo akwada ni dua wote se o mama mo akwada ni dua mi wo ho ne di akwada na ba ko enti modani wie wo sa na obedai kano kura bi ewom nyesa wo so ba so nan yo ewi ati mi free krom wo ko tena papa mesi modani wie wo sa na wada pa cho da bi modani wie ye no ma on che bi antiquia na wo JHS ni akoda ya twen ya homa no eba ne se na ne abamu an ko twempra osuani kagu ma eba ne se na ne akoda an ko twempra a wo ma me kan nyina na still 5 cedis inti wo ma me o ma 5 cedis benka se mu no wo ma me o ma 5 cedis chama de chensa da fe ya na ko 5 cedis menje 5 cedis ni fu bi na o je de say ono ade nam so man 5 ba me da menje 5 cedis ti eba ne se no da eba ne se no da ya no ne enkoe wa me ko shana ni din koma ko shana ni din komo bai
Pese mu besua de yo. Yenkete sia ne ye mamu a JHS 1 2 3 say class 6 5 uko sia wo frifie ko school no wa pon no asa ko sia no mi busa ho ti wo ye de ko sia no weekends osuani weekends ya na wo so ye wo di school sibu school niema wo horo mpabo school bag wo siesie wo ho amadoada weekends wo de okompana twen yeah deal mi busa ho 4 years yes wo papa nhwe wo mami ya hwe asama akofa bre no asodin so waso no na asodin wo wansem kakaka wo de abra wo mami wono bo ne ba ho ban yo hyasem a wo de na kotum te say yes china krone de say etimatim fine junase mesre etimatim junase fo enem na wo Ghana se wo bi ti de fie mo se mo ba bo ni ni kunaku no Ghana ha mon try mesra mo pa asem na ba yentase no obanyansafo mesra mo fa mra nhyɛ won sem sɛ mo yeyi abamu ane to hɔ a mo ba bo ni ni kunu ne ne makum krom ha antiquia pansago antiquia Antina. Oh, kafra wo me. Ya kowai. Matimame. Dia nesi. Antina me pa chewo. Aba wa TV suwe. Me wa ha. Ana na pebi. Na ekosiada ana wo baaye. Wo baa no se sister. Me ba wo. Wo na man dabre na wo tena so. Na me bi sa na kwa so. Na so ne tientia na tientia na se. Me ba abema no ne ba no twem na. Ne me no kro ni wo me pa sister me pa chewo. Ono me nim ba no kasa. Tine me ba no kro ni wo. Wo ko pa ko so me frɛ no so phone for 7. Bra no nya ho. Ampa ban di me ka bai. Emma me say sister ba no say 7. Ma mi say wo ne ba twem na ti say. Wo se manya no kore ana me de ye pa no tuna wo solo ko ye. To solo ko ye no ono ba ka so no ko siada. Ni fiada ana me ba no me de di awie ya me say dem me TV. Ana me ba no opie kwa abonti ko di agro. Nti da no ba no me hu anadwo me hu no. Ti ade ti me so na pa no meti me da ni wo. Ana no so akwadwo nso wo ba. Nti say na no le kokko sei. O so ba na so na anadwo wo mani mani afa na so saa wo. Oba ni kunu no. Wo ba me ba na ni so afa na so. Am so ti da se pa na ba ba ni kwa ba ya wo fa se. Na ba ba yo nto ti me bo na ni afa na so saa. Ena me bo me kunu enu amane. O so o fa firi. Na mbo ni kunu enu amane. Ena wo se nya nte saa na so ye mfe no. Ye fra bla ne ba ya. Me kunu fe wo se an. Ona ne bo na bla so wa anya de. Tam no so ka ti wa anya abi. Ena ja ka kan ne ye ko ye be. Antina ba ma ne bo ni fiada. E jo na papa ma ofie na sa na sa ba ye fie ho. Wonyam ne ba lo so na so wonyam ne ba ma. Ena wo ba na sister ago na me je so na me ba ne che dem yo fie na pa. Ena wo say ai na me per 7 ana so 7 die. Me ne wo dem nti wa me fe me ba se me ba ne mra. Ena me ne ba ama me odi obi aba hwe oba na sisi anu atwe na pie. Antina me ne ba ya sister ne ba na ba ko so. Na ba so ti baby. Enti me ye obuso bi sama na me o kan so same pa acho metim bayifu me sro wada etu di waka me ne mbanda ka sabiyo na me ye me man to twan so bu ko school me run me iska bra me ma no me de so wa na ma boda bo mbanda so pa ana me timi ka ba afi da man sister ala de baba aba mbanda sa sister o ja sama ba me pa acho ye ka e de to ni baba na mbanda ni so na je sa ya tem ko so me ne nko na so bi onu me de na me tene nko ana me ya tene ye di yango eti ye di ayo watem no wo friends yo ba meli di ma me ka say wa na be hu eti so o fa na wo ba ka say wo twapra ko a wadi ya no ena ja wo fini fie do ko ye kwansi wo ko ye case wo tabuom enti mbaba ko so ye police officer eti so wo ba no ana bi ka che ne say na de na wa me atama adanse yi na ade baba bro unu ane sa ana so mi de me ni na ma me kran kan chele me
ti wana man fa phone of frame na nse ayo ni kuna bono oni ni so ade number kwa ababura apalan ena eja me de be ka asa ma so ni man ni kokoye case o na nso me de be man de ni asem ti me de me koye case ya na be he me ba ni ma ba ko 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 ni na no ka asa eti man de dom ban de be ka wa anti koye case o tegum eti mo wana me ba ne fa na jo bi le sama fa da sin na we case o na nse sa ena me wa se me ko me de me se me nkoyi ena eja ade a mo so yen fa akwa na mla na me ne mba yi ko ye ena ja ye chi asem nyina no wie ena nso so kan nso ne die ento baka ne die wie ye no ena mo so sa na tie ono ka se obodua obakwa ne kura dua ena fa fa ne se sa na tie dia bibi ne ntie ho ase ni nya so ne nko fie na ye ko sesi na nko da ne dua no ena me se me de me ni haw bia ena ja ye mpa ne fie no mo timantem wo no o mo fa aye fra asemi ena ye tena se ne ye me ne me ka cho mo pere se me dane ka wa me ka me na kwa hospital ma bonyina me de me pa me ka mo mo ntua ta ade kula ento mo so ka wa police station no ene se wan si di o se me de me nyinti me so mo so mpo mo ka ene ye nyina te na ye tete mantem ya enti me di ante na e fi wa kwa no ye koda ni ye ka asem wie no ne kwasi ada ne koda ni dua no e fro me be so ya me wo fie na me de ne ko doctor na me tonlo ne ko doctor na me tonlo edru bi fi na me be ya me dan nya na be ya ho save na dai what's my name nim ena ja me se na so na me so me ko ba bi na si obi abobi ona chi na ye obi abobi ona chi no bisu mi se sa sister na abobi ona chi ena sister bra na sister na te dia sister bia na oba no wo so akọ school awie wo so na adwuma fo na nam enti bia na se obi na abobi ona eni nim ana te dia e be da ni bia acha mi bo kafra penso bi twi umrimu kakra penso bi twi umrimu ti mo ko na no krese mame ne bodua tena me ba minya nu ho ana o mo so bodua obi abodua la chi ni bomba bo mbese ma wo me ko kwada ntia konfo da ni dua ma ame ani ye fo da be pa na ba no twen ye wa o hu ne pa ti fo da na ba no twen ye o twen wie ye afie dia wo ti kwa ye adwuma kakra wa na ofre ma me ya leo e se bela fie fra me ma num so kakra me ba na fre me ma me ya leo me se ba fa bela fie am de ko doctor de ne ko awa na ne ho ato no awa na ya asa aba ne buronya yi mu ena me bayi me na tia wote ma me wo adwuma sa santa ase na ma me fa na pa na sakua te fia na afie na da wo no afa na ko wo nya na ya de ba pronso no na asantanchim na agu no enti eja me fa ma ade ma de ko doctor enti do nya na gade na yakase enti ono na fofo no mu di agro no na wo mu ka che wo papa nua ne se ayi bi ba ha se bi na ko sa ko da ya de na ya de ne pa ya de na ya de da eneja me fa ya see na me me nda enti ya se ade a tia e me ko dwa atoa na ko se na ko da ni bia no antena wutie mimi tie nti osane ne bedai moda ne wie no ana antena ya fa ya ja ana fa ko se de conference se yin ba ya see ya retu ni se wa bo me badua enti ya fa no so gitu mu sampa obakọ na chi dua enti wose okache me be okache nye esi wona se wose me tweba kwa na wadie tweba kwa do mo ni dua ana msi eleja ya ka se ne se ya kwa da ni dua enti esem nye mo no e wa bo fe ni kru se asem se na abo na ni kun se sanete ya dia police check na okwo ye no se me twa na nsa no na gida kwa da ni dua ho ti wa na wose mu san se ka wose oboka 10.5 ana maka testa ne se ne sanada ne ko ne mi ka mebo e sana te me 5 million na na watchia no ne 5.5 ha so ne so e me no ko wa de pene so wa pene so ena e sa pata ko suya mi ensa e ka no je ye e fa nte de se ko na ni dua ya sister ko asore ba ansa na me bi se da wo se me ko asore ba ansa na da ni ko da ni dua no na ya ni bi sampa ena fedie ye bompa ya me de radi jimi za ne benya won timi so le nanti me ye bubu dem a wotun anya hwete e de pakel
again ko na bo hu safa no e de again e de ne tinu mo no ko ye ye ba so ni she che ne be fi ele de oba ya e ko na ni dua wi e na ko da ni dua wi ye eja e de ma de ti de ma de ko doctor ye tinti me ka fe ka me nyane nyina no me ko san me nyane nyina no se bla da ka fa no ka ko ma papa na o di asem no ko ma no o di che de sam anjena me da na se ye na me da se ana jo ndi skema na me ta bi fi ntante ne ho ana me be ya die na ko na fa ba e ko na ba e ko na ba nti fedie na de akese enti tai adwada no takia funu wahana baba ya ba ko ba se ma adansi ba na ba ha se ye mpe ko se ma no ya fe ko se ma no am ka tamba ne se o ngan cha aba ya ne se me ba ne yale so ko de ba me pia pa jo me di no mba ne yale ndena ade achi no be ya die esa ya keke ade achi ba me be ya tinya so ne biem na me jam me so le jam me so ko na adai ko na me na akula ajan sam de ne ko hospital ne ko atimati we bo ni so doka ne se yale no e fa no e wo ne yam enti na de ti obama de nsuo asa akula ab na ya de ne ko ye e ya anyumle ye yi akula e bai enti na fa ma pe kwa so me kwa so da anyumle ni so won ti me nkom la na me ja no ko bai ade ti wo kura ba me be na asa bubu yi o ti stre o ti kan hospital ya o ni so de da no o bi be me yama no e na je me ka cha ne se o do me yanko da na de sinya wo da me somate na ko ji so mama te na ye wura da mu me be de ma me ha me ho me te me ya me sa ti e bo don ko no be se ma ta me ko ni mo so ni wo de don ko ma ho ko ni mo sa na de nchen e fa ti le ba ni se mi fa ni se ye na no wo de me ba na ye mle ena ja be be ka jan so ma no mi enu ke bo no na bo 220 pepe o so ma ka ko ni mo ena me so ni mu na me twa na se kakra na me tuni o so ma kan shogun so na me de shogun ba so de me je mu system ba ye be wu ye mi fe so ma wu fie me ba ka se nya nchira o a ja so mo me ba dua me de so konfo na ne dua ne se me na me de ba ye ku ba e ti ko paso na me ya ko se me ba aso wiem aba wali bi ko ba ya de chen ba ni ku se me ko da ne dua ma ko wan ko ni o me anya yie no so ma ko da ne dua ma fa ma ko bi o me anya yie no akaka te wa hene no ena wa hene fira me anapa ena ko yi na no se asam no me maame ena me kuma na ko ye enti akasa ate me dia me ko ba maame amane ye na ya ko die beka ena je maame ka jam san fa me fon so ntimi ma ntisi na nya ye ne ntimi ma me bi fon ko ma na me ko me fon ko ma na na adu no wa hene na wo de ne kasa ena me fon ko ma na na adu no na maame kasa ye na nka na tie da agi ababa we tete ma fa na nko ahọ ne bi dia o ma ye nsi me ba no o so mo me ba dua ede ni ko da mi bia me de wo ko bie ente na ede ni ko da mi bia me de wo ko bie ele de baba na me ni abre na pa baba ha mi na pa no da ka ta kola ti ku ya baba ha mi na jalo ti bi so no wa ha mi na pa ente na sa na so ne tie ante yako kafra wai matma me kafra eno mesa busa obium akwara wa bono duasie mampa cho me mo ni dua ba me ne ta me se okoya ntidi ntina omabo usu mo dua omabo ba isu sori ana ota ne yare nyina na otata abamu ewo fie na se waje mu se ebusa usu mo dua na omukodane a wo ha no se mampa cho obi ba na obo amane a wo se adansere na abo me badua ku no o ma me na mane a obo de bo no adanse yere obi ba de mane ya akono le busa amane a obi se wase o se ko mo fo de atele ho ba bia e se so me dwoma me ton na me nyina aduru ho se ma bo bi badua ku no na du ka se ya yanko suma kwa hin wo de wa me yanko se me na wo se ma bo badua dia na du se yanko suma kwa hin no tu bo fo kan ye ho a se wo sa ma yeko wankasa na du kan na namba wa ha man pa je fo na du na mu yemisa no ya fe na du mu yemisa no kro na ye pe mu no kro ntino na du namba wa me ha ti wo bodua o se wo ka twepre no na se na kora na wu 2 years asa me kan efie mienu nie na fe na dua na efie mienu nie efie mienu na me je me ba we sei efie mienu nie
Mami. Antenna. What's the word? You don't have to go. What do you mean? No, come what dear. Atena kwa wasa mina mabo obedua ku no atena kwa ho nyina obi aya adanse de na abo Kwaku Steven dua ku no abaya na adanse yere no wona ekwa Kwaku Steven enna kwa se kwa benaje be di matam se me bo akwani dua ku na nyimle be na nwotwe ne fa wodi matam se aba akwani dua ku no na mini create kuma ma na hwe ti sa won ko kan ya wo so asa kwa benaje no wo ben Wabeng, sister, ofufi obiara obegem so wo de efi no mu de na onye di ofu obedi atam ofu obedi atam sister na obe na me ko so kwa hin hwe se otapia ko na akuru dia ni egwe yi na ye nko hunu se dia bi so achi a ye kwa ni ye ko hunu meba aba time munye di mame munye di munye di mame kora mienu kora na ye nkora bonesem Eduabo kasa edikum hwe wonu kasa kakra yi a woka yi me mo yes me dina we da so no me dina da sam se be say me ho sign sam no ba na fa ma say wo ko down dia me fa ho ba me dina we da to so no na be say nyina ye ko sma kwa hin ho na wo yeb sam bo dia wa kwa na chi kwa na ni ye huru Ebe ba bodu wa kwanachi menyi ntum ba ho de nya kwade a ene no kura mu bia ebepie chese wakuma mu modua ma ni modua onfom so a wo ye nse wo ka chapra ko no chapra ko no kum ni padia ene meji onfom so a ye nse wo di akire ko nso so se yankodane wa he na samwa de she wo ni wakuma mu se ni be ka se me no ebia ne yenkosuma nkwa ahene ho ni akwa se chapra ko no ameka ye dua na samwa de she me se na wo se wo dua na wo ko nsuo so se wo kodane dua na samwa de she me na samwa ene mame ye di mame che mame no Antenna mame nche mame no ante akua mite o ye di mame nche ante akua Mame me se okacha wo man so munye di ni entie o me se mo ani die mu wiase nyina etie mo Anjekwa moko nso no so no mame owo me moko nso no so epie mu se wabodua Antegua Kafra Yako Obata Nsumbete Antegua Moko sa moko dane no epie mu ho se ho yedi asem Osan de wo ma dase Mame Antegua Bese da odi mo achi a mokoda ne dua no Moko se mokoda ne dua no ye di asam ho ogitu mu se wabodua Timu ye dandane Mankia mu ye dandane Sensuo no so no ka se o modua o mu ye dandane so wa say wa so modua ana me ka se ba no so ko su mu wo fa so hye adwuma enti me so wo no me so mo chi sa enti me ko personal madane na ba be yi Anam si nipa ya watene won se wo so wo modua moko ye no so wo so wo modua ti ye dan ne ekoda ne tiri so dua me na ne tiri so dua o me de se konfo ne kwa ka tiri so me na makumi ba enti me se me be ko palo ese afedi ye so wo so do waku a wo ba ai konfo se me makumi ba wo lo dan dua ne fransa me be na wuni no so me makumi ba enti me ko palo abeji mba asie Usu modua ya bonjo wa yinfie usu modua enti me ko madia so
mama mesre mo ni aba na mse na mfom so se rabande abufuo kasama etrai na eyam adwene se bia enam so na abamu ano wa mesre mo moma komanto yem se mo se mu sie no nyame ya dom ochina sese asaya wio bibia ni ho ayenya ne Steven a obetumi abankwam ti mesre mo moma makomanto mu yem na fufuro ansa mabiom na yen kancha wofo kwara mienu na yen kwara bone nipo ko de so de me nyina adaase wodo de me nyina na busu nyina adaase tim awa obema kwa masoma kwa hene ahwe se ne wo kan ye no kre anti de nipo bo de so de me nyina adaase anam se wo na wo kan se ne pa so busa na o se o modua mo ko nso no so yes wo modua ti be hwe na o de me nyina adaase yes ni nipo bo dua no nipo bo mba ne dua no na ye hwan se re mu ne na ko Matias yo muni ne tu anamo e basa koda ne yare odi mo chi ne mo koi na me busa se ho no me ba ta konfro ho ande dia ne nya na koye ana me se e hon e bo no so wa ba obadua wo so o no so modua aha ana mo sa bana still yare ne da so wom ante na wajin pata nya se ji ku se so anya pata o na ne nyu dua no o ba so modua enye pata o me kunu se e ka so wa mo so wa abodua yen koda ni so ba fie police station ka anyina ya wakotua na se obona sa ni me ba na koda dia e kwase bo na kwani se wa kwani ma wa mo ka na ye ya sa bo ka ni nyina no e se ye da kwani da so na kwana ka kwa dai akoda mo se koda ni akoda ni aba wi o a sa na to kra atwa a wo bia ha che ma se wo bia anya yi e se mo sa fa ho wo sa fa ho na kwana sa akoda enya ni na wo se be ka achira mi o me ono koda na mi ni na koda me on koda ya mi nim obo sa bushi mi muni a asam ne ba na me kuru sei sa kwa no kwase bo di bi sei wo me ne ba no me na me wale no sisa no abi be na so ma machi no na dua mo ni ya kan nya da no so ne so wo bo sa nya kwana koda de ne ka obo oje ne ka ti me nye mpata ene sa ko hwe no so wo ka no e konfo na ka che me sei obo me jo mpata sei na me se ma na me se na me ni pata bi aje ma me no me ka no ho se me ni pata bi a me je ma me no ena konfo na sei enya hwe obo ma nya me ko sua me ensa ti ko sua ne ma me ko sua enya na bisa ko ne ma me ko sua ko sua say yende konfo ante ku ya ona de ko sua ne che me say yende na sa mo ona me ko sua ko go si a me ka say ko sua ko egu ho me o menye pata fu sta ku ya ho wo sister ka menye pata bia firi ho me kunu ka obo ya no ene waje 10 million 550 cedis afiri ho me menye ka me kwa sabe ka ya plan me ba ko hospital na e kan ya ma am family wo ade wo de ne ko hospital ko e ba sa no wonyem ya meboa ma wa anyem na me nim sa kwa ne nyem ene ka sa ne nyem so no sa kwa no woni ne da sa no akwa ne yale akwa ne yale ko ku Steven ene ma me nya ba ko blessing no ma ko to test abe test akwa ba me nim se akwa no kula no mo test akwa no se bo mo ko ku Steven sa blessing mo test akwa na akwa no onyema ka ba ma do kwa ba me ho he kwa ku Steven me ka me ba ya timi na aska mama ni hunu ka ba ma ba ba we se hu se o busa ye o ma test and test o kan ko kasa go fidi animu mo to test akwa no wo ba do na test onyema ka mo na do kwa ho he ka ba me ba na do mami ekua ante na besese no ube pese yenhwe se sa na sam na okan tweprekon no ena eku akwara no so modua ante na ya bona so modua hanso kwa bejitu se mi modua ba mi din na wo de ato ewo no so no ena me pese do kwa bia da adi wa ha me dem se modua me jasera me jere bigina se me modua mfia me nie ma gira na ma bia bigina hwa na me gira pa monde me se sera me modua ba ta ko bo atene ho se me ma bodua kuma kola no na pese ko hwem se ye no ko se twepre ko no ekum ni pade a ene me ma se bi difo me ma me sa so se ne anya no so dia na fa ye hunu me ho asan ena me hwe me se wa ko bo da no duo o ba so me nya na ehia me ba me din na se ye no padi bia bata me din ho bidia na vera sama pade maame no mani je ho papa ma yenye sape vera mani je ho me padi bia abata ho ti ya ko what vera say ante na ai maame me ba so no wa frɛ me wo so mo odua enti ese no kra no manya ho wonti me mawie ti ma onu de o se wa kaka sabi se atwapreko but o mo odua se oyo batan te se wo no obodua kumu ba
dan so si akora ne free mu no obia se wabodua ekono ti se beye na obia nso bete na se no kamomra na ho na behwe se wonu ne bodua yen fansie ye beka ma wiase nyina sakora ne kwan no wokwa yen nyina ye bete Auntie Naa so bodua nta kwani kwa wuye no me fa kan me to so me fa suma wo fie me timba me ko kwa hwom na wo se wa ba na ka na ha pa na sai also obi ebo ne din me din da so no me how to say we me din da so say me na ku ba no so me dwom nyina me ton bo de e du so me dwom nyina se na ba obi badua ku no ene nam se na ba obi badua ku no me so say din de me mpa ko me modua kepra ko na me kan ye se kepra ko no e ti ku mi pa de a me pese me hunu eno anu no Auntie Naa mame wase wo modua nti o je me pa me sada me nsayam but yes punu wi a ye nyina baba na de o ye se de tu ya dumo chana na mode ne tumpemo hu ampati ai yes say nyame so mfa ne kofi asombium no nche kafra yete wase wo ba bafie kafra why kafra nyane ya hwehwe na yate ye say nyankopon se wo mfa ne kra ensie na batan so no yenwen ya no kakra enwen ya no kakra obi awu akwara boni o ti nyame adom a yede mo be hye se echina ye ena ye wukuada ohun sofo ti echina da na mo besie no ti ye be ma mo fiada memene da ka nyame pa dwoada mo ma ye nyina nsenhia ne mfa yie ntu yie afi mesremo adwara me nyama na nya benada wadaro ma yasom ti ye be semame mesrew ene umane wabusuafo namfo yonko asemka se wo mama me mesremo mimpe ye abemu aketo asese woko mimpe ye mumanya boko nonko dedi mesremo kroni nyina etimatim dwinasefo mesremo ani diemu nyame ya dum ochena ya bema CIDs abahwa o mun shatade wa obedi nsemo ni bia ya bechewo mo ma bamu an onko din boko me nsuro untumi ntina kromu a omu nyina baka se ya no begus tinam se de nyabote yes kro no mame maso kotodwem mesra omoma bibia nye boko kosi se dabnada ye behyiam owo me mame ekua mese maso kotodwem mesra ohwema bibia nye boko na basabe mpe basabasa bia wo etimatim so mo odua yi na metim ba bi na yese memenya dai wo so mo odua na fene kwa ba na ka apa na sei wo apa kuta apa na sika tira me ba cha me ha ne se me din wo se no wo se me din se ma ba obadua e se oba wo ye no bi bai na so apa no ya no wu ya e ka me ti din wo mami wakoyi ne bakwa batufi wo yo batan de dabi ye kwa ye ren ho kra mpo se sempo mami ne bada ne nchen eni braba o eni braba mesro wasa me madie ajado magu ho wasa me madie e bia na wo so ken se so nkan so se na wo ba no o ti admusia de apa jama yo wo ba ti admusia de ba na tia wo ba ti admusia ana wo ba jama ba ti admusia wo ba ti so ti admusia na ba jama ba na wo ba jama admusia wo ba ta tinti wo ba ta tinti wo ku ba ta tinti ka no na sawa ti asu ba ka na wo ni ante na ba cha mama na ni say ya mani say ya mama me da senti nyame adom obada aboso ansemi ya reho sempa se abranti wonyini nuru ba bia na fiadu no mienu na wahwe ne nkwaya ya sa de ya na ye kan se abatai no ye ma no omusi so amoma ye ma ye ni nko mo o se wugya ya kwala no so no anya ne awopa we ye ka bi kura wo no 22 years ebi kura na ma mensu tu no kura wontie omfa ebi se enen kwa mbos kakra bi arom fi so mo ye okay obi se wanyini wo no abetumi abone bra
na so enyina so ammoa enti sister Kuya yesawa ni die awurade nhyɛw ne abusua ni nyinaa den na moma akoma bia mrafom na yenya abofra yi kwaya asomdwem na makoba sɛ akola yi woi mu na ye yom nso bibi foforo sa besia ave ye baka se yehunu ya anka ye mane ye bɔkɔ na nso na asɛya wie na asɛya wie ne ye ho hwie nyi ye so empanimfo se sabe wuti pe a na abɔ wo ye ho hwie nyi wo se sa enyi eti yama busere nyina yakɔ yama mo hyɛden asomdwem nyame de yankwakyɛ ye brada ye bɛwɛ mo ani momra na yɛmfa asɛm no nto baabi a ɛsɛ yɛde to ɛma asomdwemra yɛdam ase enti ɔbapa yɛnkɔ yɛ anim ahi ɛm sɛ nnɛ na yɛkɔɔ court ɔhema ba bi a wɔde pintoa awɔ Richmond DJ na watoa nananom wɔ Rubin enso producer na sɛ Richmond yɛ okum obi no na de Richmond ɔde pintoa awɔ no ɛnɛ na yɛkɔɔ Asokwa court nyani bɛhwɛ tinana bɛtena sɛ mɛma ɔno abɔdama ne de si court dem ho nyame adom a the 5th judge tena se no wa remand case no ko 5th February yes one san kɔtwe mu na wɔtwe mienu bi nka ho ɔmgu so ɛyɛ nhwehwɛmu no de akɔ papa de ne si court ne antina medawone watiefo ne wahwɛfo ne adwumayɛfo a ɛwɔ Oyerepa AFUTUO ho dwumadi ase bebre na ne wo mu nyinaa ne sɛ yetu anamon yɛkɔe Asokwa na ɛyɛ January 17th no ana wɔn a yɛdi nkan yɛkɔ ɛyɛ prempɛ Assembly Hall Court na yɛkɔe no abranteɛ no yi suban bi adi kyerɛ yɛn ni a amami suro kakra na mehu sɛ saa abranteɛ no onye nipa a ɛsɛ sɛ wɔtena wie ase ɛne sɛ ɛbra ne yɛtete wɔ no bench no ɛdɔso bebrebe ɛna wɔn a wɔn asɛm wɔ hɔ no obi atete so tie yɛ tie akyire abranteɛ nso ne si adi ne tie ne mu abranteɛ dan ne hwɛ yɛn ni a obusa yɛ sɛ adenti ana yɛhwɛ no ne sɛ na yɛ ni tie akyire wo tie ne mu wo na wo dan wani ne yɛ dan ne yɛhwɛ wo a abranteɛ asɛm a wɔka kyerɛ me ne me nua kuma yɛ justice sɛ yɛnyina yie ɛna ebusa sɛ yɛnyina yie ɛwɔ kwan bɛɛ so nti ɛkɔyɛ akasakasa kakra hɔ ɛne yɛde atwa so ɛno ntɔnkyɛn on the 22nd year yɛ nda a yɛsɛ twa namo a yɛkɔɔ yɛ a ɛno nso ɛho asɛm yɛkɔ Asokwa no yɛwi asɛm nya akɔɔto apɔn ɛsi yɛnkɔ yɛsɔre a abranteɛ no se meme ne me nkwalaa na yɛbaeɛ no yɛyɛ ni nkan ɛna me nkwalaa no se kɔɔto apɔn obi atumi ɛtu tene ɛkɔ ne baabi nti wontumi nka nkyɛ sɛ yɛyɛ mumu na yɛni nkan yɛyɛ ne woni kasase bia abranteɛ no maame ɛgyina n'akyi ɛyɛ na n'adwoa no a ɔno na wɔseɛ sɛ ɔyɛ adeɛ bɛba hema nanso abusua no se na ɔyɛ ɔba apani nso mutu no so mfie mmienu ni ɔnyɛ ɔhema but ɔgye ne mutum sɛ ɔda so ɛyɛ ɔhema maame no abɛgyina ne ba n'akyi nti maame nkwala no enya akoma kakra na mdwodwo ɔmo bo sɛ ɔmo ntwa so dwumadie no nyinaa wɔ aban nsɛm yɛfiri inside hɔ yɛ baanim hɔ asɛm a Richmond Daddy ne ɛka kyerɛ me wɔ fa ase baako ku bi sɛ nya hankɔpo ana gu ne nsa kɔbɛ mafia no ne maame agyina n'akyi den na antina mehunu sɛ akora na ho ɔde a wɔnya nyinaa ne sɛ wɔde ahuni pra ko ne mpranu ana wɔpro bi ne mprensa so no ɔkɔkora no a ana maame na ho ɔde a wɔde gyina n'akyi ntino ɔsan ba bio enu nti akora ne gidie mu no onim sɛ kinike ɛyɛ den asɛm wei ɔkɔkora a ɔbɛsa ba because of the maame agyina n'akyi ne nti ahoɔden a akora na anya na ne maame so anya ɔno so de taa ne ba n'akyi no trete nko a ana obi a sɛ bi ɔhyɛ abansa no ɔno ɔtrete yɛn ɛwɔ court dem ne mpɛ no ɔyɛ akɔ nyinaa trete nko a ɛno nti mada roma sɛ na me ba ha se na me de bɛto anim a menim deɛ wɔ abɔfra no mu menim nyɛ ne maame ahyehyɛ a ɛno nti abɔfra no ahoɔden no apagya saa na mmom ɔnnim sɛ ɔwɔ abansɛm na wɔhyɛ mmara se na mmom wɔwɔ yusu ɔno auto power ɛde ka nsɛm ɛde kyerɛ yɛn a wɔdi awu sɛ yɛyɛ ntwɛn na ɔbɛ mafia yɛ no nti mada roma sɛ me baeɛ a agya mada roma mo deɛ mo ka ewom
mede bedamo na asɛm no so nana ya beda se sisi asane e court di asɛm no ti yemfa ni die emma my lord na oni asɛm no pepepe henchi anso asko asɛm nko ho chi ai ti yense nyame se o ma na hoɔden ne na basa emremu na senie no ten na justice emrama ubia akoma entoneyem tinana munhyɛ mo ho den me sɛ ne oyɛ nyina CID a prosecutor wode ne kɔ nyina obehunu nka wa nyina mate sɛ waworɔworɔ ne nka wa ne nyina afiri ne nsa ti yɛma prosecutor ne posifo ne court kwan na yɛnyɛ n'asɛm no nhwehwɛmu na yɛni n'asɛm no pɛpɛɛpɛ ma me gye sɛ yɛbɛku paapɔ sɛ mu nso mu nua baamu yɛ sɛ arawo sɛ ma me bubu ani a ono a wasa akɔfa ne ba yarefoɔ kyɛsɛ kamera ne nkohom monhwɛ sɛ de ma me sitie na wakɔfa ne ba yarefoɔ wɔde firi takoradeɛ sɛ he tɔn ontumi nante wɔ ne nan na wakɔfa ne ba mo nso na moto mu yɛ mesrɛ mu ne mu odu ɛdin ye erade kafra sɔfo mo ntwe akonya ne mɛ ne to kakra yɛhuna mani kafra munson mu ye sofo bam no kakra mai Derek ndie woni sa de no me ye ne ma o wechi me mun peja na ni nsisi wo ma ne dio now you be a wonante na wa yare bubu uyo bia chese wonante momfa na konya ne mra nanim kakra 6 years mu ani no watumi abubu a wontumi nante biomu yi ase yo nana pia yeda senso momfa mic na mano mame udin dantalaba yo mpache wie boko so mi fita krade gbe bi ni wa ya mare mi fita wa ta kal mi fiti e fba ma ta kal mama abehe wa fam be mi se gbe bi ni wa ya ma stama mi fita krade ma ta kal mama ba so ewi che so wa fa ka free takrade aba na de fante mumu ami ma bi di for so ka so kotoka de wa foka wa toka wa be che so wa fro ka ba yo na mbebe se ba wo mencha wa fa na adwa 23 years ọkọ nsu ma ọba nka kan so ebi tere be medi ọkọ nsu a wo na ọba se ma apụrụ m sese ya apụ na akọ etu ma madam time na apụ sese ye no se ara wa funi bi atọ ni nsu nso ka gini ska na wo de ska wo kono mse yo da ma kwana bra na nyen metna hot 11 o'clock na afra ko hefa na da mo ko police station no sa da asem to na pa metna hot wamba na pa masama chim ko central police station ko report na police ni kala membra na anyi 4 days ntoto the 4 days metna na emre na nimini emisa na okwa face ba na gbabe na so okwa bi ne nchan emisa ko hwan ne nchan amma akoma ju se mepa ehye wa akofom na amma mpa ehye akwa street dey ntipa ko okwa nchan ka fa na aba emisa ka fa na mbra nko ya ne bede tintini bi onna aba nimisa beda amene ne enemhin asa mbapo chana na adwo menchi misa da adwo won chanden minimu a mkara mdo won chana mkan ko tunu nsu na wala wo hen fasa mka ka wa ntakwari to train station misa abeda ammi ma shim papa nte mu ya nka na mmegu se ma mo operation pa sha akofom na afra ba ko 4 days na ni amon bay from afasu mi na ma from so ama minim na police station mo kwa akona aba nda akona aba nya so pa mechawa na ka fa na ankra are chim he na ankra na ma me wobe wa mani so wo nda afra wo nto ka che gban po de on ba mencha maka nchem da afra wo mencha so me hwe na ma de wo nda afra wo nchem nim sinti se ne kwa akwende afu gban na asa obo wara meba no minim ba me so atim ka che da me pa nchaw mbe no huni de na so wo wa no so obo wa ma na e ba so na e ba sa o mo wa no no mi so o wara mati nti na ankra osam no koto ejina ba mento koto ejina ba no ase de ise wa ja ato otu nse esi da afra no ogbo wa no
nti bibia na mu hu ahwan oje wona mama no mesema nti no boy no ho no ka fa ni nsa ni yibe o afa we no mekra wan hwe mabo hwe otuni di no ye ne fam ano ho no koto adwuma na mbena no ye laptop nti o ho na ade ne ba odwuma no nko no we gye o ho na wasan akobiem ma afa ye fam mu aso na gisu oni nsa ni bi msa esu adwuma na hwe me esu adwuma o no so adwuma we gye ma boy na no koto adwuma fufu ne master ho no so adwuma so wontum wonsua nda trouble ade cha trouble nti was nti amban so mesa mka chenda ame wo baba yin na baba sia nti wa ba me fia menye na basabasa nti no so mfa mbande no so ni nua na chebe me so me de ko baby se me na basabasa no so me de ko baby oba na basabasa no so nti na afa ya boy ne ya fine se me boy oye baby mpo am ne mba na chire me de boy na chike mpa do ono na tena ohwe mo family nti mma boy me boy ne ya fine nti wan baba sma beda ko e mesafasam nti da ko e ye di banti anye ntene nsusu nti ko hwe nsu amantem to gba nine na okra nti wan afas ma jem ka beda ko e mesafasam a meka asem oboa hwe beda ko na one ne gala de de mu ya ma so mka nya he ba se egude mu me se de ntina ko nso kasa e firi oto afen no tu ntinsa oto afen so ogiles de obaya afen no ade mesinti mka nya he nka kakra na e drive nto nka kakra efi I let them say, I had my up, Messom notes and say, I can be see, but I didn't need to say, we them. Now, coffee be so back on us, our Miss Australia, not got the bar for the team, not so Ogonia, in Carayenden. Boy, not by each other, why ye. Oh, one number of us, ma, so the one girl say, of course, it's smiling. You don't want some man can be so on a besan than I've met catch them on to an ends now. Near 5 months a year, and Ben Ogona Jaffe, and the mum. Nti man ma hwe afanga kaka na boy so kan kaka ma benye finge mbana ka hye man so ya to funti na ade ne bapia no de nti afam no ka hye man no obey boy no mka da opo no wampo no gina wa we to ne nsan ne nti ebiem o wana message say boy no de ho ya message afam so ntumi ne ntina boy no ka kyan so again so mben so ntumi ne ntina so sa an we egu no kwasan so ogu no gemofo no mesama mon ka dem na we de npo wo ya wo gi ya wol nso benyi no hwe mofama no na ka ntum an hwe mofama na anna do ayenti ne se je mofangu na maye dam la on mesameti maye den antina o wa 56 da o de 56 baba me den me frama den ase mo fe 50 baba week bo 2 week me frama den ase antina na anyen we go na efi we tuta kwa de ho we je na edwuma efi otin we to efi ho me frɛ no mfa you know school ma anya na ya na me sister ya be se na kakawe na go to school new school fees on tua you so school or purpose so me you know what ma mpana me poison ma ko school ala ayi ni po something e go be 2 weeks mpo na afa nko school new school fees mko tell me tema sa afa otum ko to school fees no bus be sam ka se metam ebu adam gi sika no ko ansa ma ka je metam bus sam ko toy me frana nti se ne madam afa ne madam so frana an offer na for me ade ma tete se mo for me e say you go do school fees about 21.7 oda aba odem ko tue de miske me ko tue na no mo so mo hwe antina se ba du nkofo asem me ne boy ne baba no mo hwe mo fo se ka on hwe mo fo no mo nka na mo hwe bi ne fo mo fo ne nchen no hwe mo fo no mo hwe bi ne fo mame ubei ntiapo nda wa ma ho kwan se woni abamu ankotena mami oyare won ntiapo otimi hwimu a busumi nsia na o mafie na wo de na ma da wani da ho mpo na da se na oyare se woni ne nkotena oni ne ntena se wonya fie se 23 years and on abamu an nkotena ontiapo nya yare se na abahwa pa ma no na owo na wa doma busumi nsia na oba na wasa kanama na wasa nyem no na wasa doma na waba we wasa baby osi a wahwemu yi oba sa ka no senye we ko oba kwakofo obi foforo boy na po ayara oni guy na onam no do nti na po na na ganya we tefi na making senye we mpo ha oba kwakofo obi foforo abaya wo yare nya ye se ne pema no ye pia na mabema na be men so nim disability e wo nti no so de ne girls woda ho na ne mpran so da ne nchen uso won ti apo sisi abema enu adomu yi
Obey so kura adwin ni ho. On so kwakura ha. Wo so yare. Tese bede. Tie bede would ba se bede yenra oba ne mra. No oba de no be. No betu ya. Oh, fum so na wo yen se wo ma kwan se won ne nti akoda yare. Yare ni ehwehwa yare sade man ne piansa won kotra be ma so saye de. Enemrem. Me saka no ba ta otintin se na oja. Inye be se Adwo ko sese di say. Be 6 months 7 months. Ti woni ba bi owo. Ba bi. Ke wo mo ono abeba. Mbe ko. Nam se wo mo abeba. Anto ma ya mbe ko wo. Ti owo a edi se no wate nkwara no. Na me nya ye ti fi akol. Ti wa owo ya na eja wo ni mo ade ti wa. Me hwe kaka de nso bo ko we bebi ka baba na ye de. E da hwe mo fama no. Ka che ne ye fan say. Akọ bedu. Wonu so won fie say. Nnum ne fim. Na wo hwe a. So be 35. Oye adwuma. Drive ni. Ne we te fim bo am. Ti okaka coin. Okaka ko ni ntakrade. Ntakrade so na oti. Ti olodu free takrade coin. Ko ni ntakrade. Ko ni untakrade. Trotro na sa taxi. Trotro. Ti se wako station ho. Me hwe se de mami city akura so o tumi furo car hampo bre. Me mu antina mu. Ni fa ba 11 9:30 car ni tu. Mutu na wa 3:30. Ti uye de den kore kan ho bai. Akodam na adam no be de bi o mencha ma oso no mu. Uyi su wheelchair. Mo fi na fort abam na ye ntemu ntumi ya. Ti uye den ko station. Mfa do apo na me lokra. Da obedu kejeti am so e. Kana stem ku a stage ta fa an wi am ka she nti ad na maka dai. O me hwe disability wo na nkwara nketo we nso ka no ho. Wa umu wi aba na nkwara nketo asu di wachi nti om na bekuta bag da na se dai. Wo ti mi yampa ye ku nyema bi atoto weti. Impo so kin so di nkasi nti so company ye fun. Mr. Sokins odin kasi nta se compend ne yefua ho na se ma me yefua me yo nta na sofu ma misika na nta anyo misika no mko se mko te amu na chief na kitikiti se ma ese ni skims papa na ekọ no ma misika asa gas ma ami papa ya mi she nde be gala me mise nde indi guarantee the chief a to copy your tone. No poso be kai. Any two keys. Remwana so papa mami bia o sore wa ba men to me o me dem yi misika. Na de I want say apostle be ye. Ya mi shira. Bedu da homa na ebomu a wonfa no wo ni mfoni ti e beda hwehwe no ane de ne madam afere madam friend of fay teacher no Friday of fay teacher no friend of fay nim bi se na abedi nsina gbaji mo fam egu modu na aka na okati so for by more try guy na hwe munya no Obapa ya friend so many occasions yenya no ne nkasai oh se me kware ne no anama ye madwe sasa ke friend no yenya no ne ne command ase ye adwuma kare kan se onko fie no onko to ba me no onko hwe nkwada no we abeda ha o mami abeda ha so mami abeda aha ne takrade mami nsu ne anwoden so anu ne me hawo nyina mami so wo su nyina abrante enti ye frɛ wa ye frɛ wi enti wo se wo phone na ebele nana eko bedu yes ra ba bia wo bia wo na ye frɛ no bomodia so be fa phone no why eko ba bia wo bia fa call no na enkomonante na apeso ni udie no ni uni why na ye wo ma wo sam ni ye ka wo enye wo bia ma wa ma achinyame be hira wo ma ma be hwe wo e wo wo mpani mfie mu wo mo wo sam ni ye ka no edi e ko ya sraw bomodi na fa call na maami we die wo jai nkola we gu no so dia minima djuma maami we betumi akwakoye
na odi ahwe wo mai wo so nim so oba na wo ne wo nkwalai no sabi oba no so wo wadwene mu hawo wo yare sesi ayeke wo no so ayu ko enti wo so shim na wo na wi nkwala no edi an wo beye onu oba no kra oba edi an wo ba beye e ko di kola ye frost bebe nyina bomodi afa na komo bia o ye nuni na ya semi ya pa Bishop any period wa pa me dase no krenie ni pa ye mombo mena no se asem na bom si etipu arehumum arehu pa se mami wa hodin po na nko hwe ne nanano mo a kenye hwe sesesia na hodin asa na nyenya me pa ne kan ho a na nkolai mienu kura ma arehu asam na arehu e ma arehu na eko baby a wo bia yenim se Oyerepa de wo bete anya bi kura wo yonkofo bi unua bi obusua bi wo mbefrɛ wo de ekoso yi eneta kura de fo enim na tu so na enim na tu bo mu ntino ekwan bi aso enim se wo tie yen ekɔ hwɛ wasi hwɛ ne moboro hwɛ wasi moboro ne nkola no behwe wo ma no what ekɔ bomodin a behwe wo ma no na eya asefim ya rehusam se wasi en esabi woni anamo na wutimi bomodin agya nkola mienu ma no eni ebro be fa nkola ekɔkɔ mo ba kura wa no no hwe nkola no mom eno bebo asense ekɔ we wajan kola ya gu aseso eya asefem eya rehosem ekwo enkola stu atare akura no yi akire na sabi omu atare mpo ne stu atare ekwo ye besrew be nkola no wate e ma tan no so yesrem semo mane kofa mema e asantefo sabi asante kasa waso kwa ware bisa na maame wansuso nanka ekɔ beka kire wo se wo beyi wo pen kura wanhu no de wo beyesie be nansa se ne nan no anka ekɔ ba ne ka kire ne se ekɔ me ba no wonso aware o me be na ye adwuma kakra hwe me enti papa me kas me ma me ba na ka wufie ana me ba na ba onkyanya na me boa wantumi amfa enokura antoni enokura da wo de matefa ne ko enie hwene ekɔ waya wo entie matan yesremo semo mane ekɔ awade ana yekɔ mpena twe a ya munchake mo ma no o me ma bna Florence de abusua men spell wo ye sikani kura to obu asema me ba ne to obu asebra fie sabe wo ye hiani a to obu asene to obu asebra fie sanse bebe bi ehu oba fofora chese sabio o kekani ni o kekana we ebe wiase na obene ne betena na kakra bi no ohu oba fofora na ate nani so timata no mumye kasa nkyere ye manom na ye hwe ye mani yie na nkola ni ye daache sesi ya hwe ekwawo na agya maame nkola mienu a nkola ni kamafo ye ni hwefo yi na maame benyo wonyo maame wudi nkola asem enye kura nka obewo konsupa na nkokoba wonya kakredi sesi ya nkola mienu wo bedi wo abegu wiase a hwe nkola mo bro e ma tan mesremo ye ma na ekọ ba bia mo mienhwe ni entie ni enkasa nkyere nkola no ni entwe mo fridi o mo kro no na won kwa ma akosi hwe anti na mi hu dia me kampo akosi Jobrem
Hi. Na mama binom. O ma drink some dinam na say. We die manya na adufudi ade. Na adufudi ade te se nwam takra. Na adufudi ade efo bekum kwadonto. Mesra abatan ni bi die ne say. Ene minsum na hunu sa obatan bia ni banyini enu so oware na be ma bia ba wonye school cram na opesa ne ba no ne responsibilities no efri ne so abatan dudu na general responsibilities dudu anwa responsibilities intinu wasum na ma be ma foforo waba ene obi aba bedom so wafa aba no a ubeti minti na wo mienu o ubeti minti na ade nkwada miensa baaye na nipa binum wo ho enso awrade se mede nkwada yi ifa wo so enti obema ho ahoden awrade bema ho suahunu ni nyansa odi behwa emofra no ana abata binum a wo mumma yare ye no o madwene ne se na me wugya me ba efua me wugya me ba ama wonu kura nso wo beye dan ene emepe wo bi de na ma no wone ne wo ba ako a na akwada no a wo mo kwa wo no enchechere da so besena de so a ohun sese wo bayi kopa bibi no abedi o enchechere da so no asena de so a wasa kofa bi abeka ho yesra ba tiny bi o sese wiase we ye ni da ho wiase o aya ahotoso wiase o ewiase wo ya ye wo ho no ayahweye ani da oni ahotoso wiase ewiase na ye manyamanya ewiase de ye tumrika ani ye di akire bemma bia pese ye wedie manya makonye skani ba kane no wose menyu oba wo beboa me won kwamra no no adua no osisi ne nioma ewiase ye den ne ye so ye kunu no mu a na bemma bisasa na oye adwuma ban na juwa ne maame Abna Florence no wono so woye adwuma ban business ban dan ye pe ye maame no madwuma ye pe fie ho kɔ na so ye hwede wo fie ho bema bodie beboa wodi o ye mosaso boafo o emfa nse wadwunu mu same kɔpa de afo onum se woye yare ni na ontimi mfa ne nkosi awie ye enso maame ne behwe no ne ne wo tochom nyame amoa na kwada no okoye wa ma me sabie somprediasa wote fom hwan na ekofa ba hwan no somboafo hwan na behwe nkwada enempo ye no wo kasa bibia timisi obode etimisi sa bibia na nansesan ye ba bibisi na woni ho a enkwada yi wagya wo mu faduabene mu wagya wo mawerɛhuo mu na ade wo mu gya hwan enti na basa na no mabeya de so a ama oman Ghana ya beya de so ampotemo ayete ya beya de so afia yetim obi didi no hunu sankoda na wo ho a onya bi fama nkoda na na ne ho kire no e ka no nko na nkotimi aye enkoda na pede nanso fame koni asem Ghana yete no enti se kuro papa bi a wo mo gino mo nkoda ho Ghana aban okoye de woba obi anwunu ye nkoda ho na nka nkoda no enna ne ade so ameso aye na yenua na aye no yabesere yabepa ne chewo de esie bia yenhwe ayaya de no eye nipa na ya na ewuo no na sebe enyi odwan o enya kuko o eye nipa na ya na ewuo no na yesra nso se ye wo fie na so obi be ka kire se me de me ba na isua adwuma me de me ba na iko school ma ba no ntwe ne ho a mesre adwobre wo eye etimatim masi anadwena se ho ye nyina nkosi akoda na somdwem na awrade adom ebonada ye maame no ye nua na hye no onfamra na yenyansiesie na tuo kan sinsemu a etuo no na edi ewu ofo feedback ada wo ba pa we dia birthday science akaye no na me da na die kakra fa ne bank asemu ne ye Charles ewie de bokoma wachowe de nyabone enso menema mi bi na wo konongo na nsemu wo mi yale
na yale na mi yale ye no ma me ka me ni kakra na ma me no ase me ne nati na ma fa ne se mbibia no nti me won ode me ba me sister mo awo no bo muti na obehwe me hospital mu na naja me ko na o support me kakra ti me ko agogwa no mo yes woni ma me nchi hospital no ko nti o mu kire me amasama hospital kesi bi won ko nti o ni me ni ko hye machine no mu se o ma problem no na ese no ska o ba je me no 15,000 na mso okay mati ti ma me no ene de me ko bibia ba ye ti we no se ese Charles bende na mso okay mi ye no ena mse mefifem ede ape skano na me ya timi ede akokoye me ni ti mi na ne mwa sese amanfoa kakra na minya 3,500 de mama me se on fantum ho na mefifem ave se menya first one akwakogia nti me won ma beka chem se o kwani sister honum aba nti ma onche na msumati na obeba na kamenya 15 na mda soso na makwakogia duro no 1,500 and 15 1,500 ka 15,000 na ya kwa 150 million 1,500 on aso 3,500 so na 5,000 makwakogia okay nti 1,500 na 1,500 eti mo won friend say ohunyankopɔ adom ma ejosu dwomu ma no amagbagbo akra nti bla na me konkoje edu no so yiwate meba ntina meba afro me friend na onfa ko ni bi ma friend na wonfa ko ni bi o timi se mia no akate ko no ti se meba se mpacho mo ame na onfa sika na mra me na me fa isoso na me fa nkoje medu no mani no eya me ya edu na dwa me ntimi ya de enna menini prinso sa ewiase mintimi mfem kola ese mepie anajo ne ahmachenko anajo mintimi mpie enti ese no mepana chow onwe de office kan ye de emrem na mfa nkonkoji eduro no na ntina meba ntina mummobo na office kan mram Charles mami when you ya doctor say ehun kai say doctor say ehun kai 15,000 1,500 na what's like 15,000 ni bi mu 150 million sir 150 million ade omo ye odan omo say omo de me to do so 3 months and 15,000 month bia 5,000 ni operation wom de anka be ko 50,000 month bia 50,000 month bia 50,000 5,000 tibosumi miensa no 15,000 ena osi kwan be so na fa so nyeska no da Mr. Srey sem sesa mafo antiminya na before na woni be yo ya na ye de adwuma na before na me ni be me adwuma nde na me ye budwa ni fanse papa die na se padie na me ye padie na me ye yan kakra fanse onye adwuma bia na makokoye padie na me ye yan kakra wani yo ya abusua wo ho emwa ben no mo de abo wa ukoya na usha sese ne o so siriska se mo no abusuafo no me ho fa na me down no o mo se o mo de me ko hospital no o mo skin na sa nti se me sorry na me pe me huska na me mitimi koye pedro ni ji se me no awode me obi ti mame no ne na trafie na say ba mame me na trafie a che kakra o se ase me gini di emfie se ni o me trafie be 3 to 4 years ti ona na de utu anamo ko hospital ende me kwa anode me ko ho ti u ko stress ka unya 3,500 no ade na de bre no se on se on na de me ko yi ena ebia na dam nchen a ebia no bia edai abe fanti me se on kipu eye ya na ki akokoji eduru no ena wa diska no ena me just me friend as we di oso nti na ubuza on siska no we me friend na se wa di oso ni o chesa da ho nti me friend na ho mfa nti wo de ho mfa me siska na da ho ti fa no nya mfa ne ko te no so fa ma na fa ko hospital na mbo ba me ne your friend say ba to ma mi akosua anti akosua wo fa hin chire yi o but konongo konongo so pa Charles konongo ye kakra konongo
not Freetown. Oh, Konongo, no, your dorsal. No, Konongo, so eson. Tiwanche, ya one tiakosia, or Konongo. No, Freetown, na, or is your tiako, Bussin Treja. There are none so ye bujo ni biwo. A quano on Martin Tonton, a Jenny ni biwo. Oh, said Danaka, Eddie saying. Oh, bear 2 weeks in ye say a ye man or yes overco. East ye di bronya ye bedi nu ye man or coy. Bedo na mi nya so crown or crown me say no what to crown my or crown me say or co ne sister bye me obi senka wo crown na mafro say o menya 1,500 kono krana esenka otimi dey sa bosumi ba ko de no nsaka sa 3,500 for mama no na okuta 1,500 nti mesaka bosumi de ba ko anka me ye dey me ko jinti ko me ko je ba naka masafe ma hwese menye biema akwakoji second wine na and afi de me frɛ ma me na won fa no antina me frɛ no fa wa woni problem so mi wom bani no woni duo na adwa me na edo no mo se mama ma edo no se me beje edo no mama ne en ma space me da entem se bia bosumi bia se me jinka 3 months pepepe na ka me start me dwuma ye e kulu na ye de aba wa woni ti me ba ye man tram is tokula na me se ne sadia ti na me dey me fem amafo be hu so aboam kakra mu so amafo bobo me sa na me de ne ma e se me wo 1,500 ni shem ya sa ka de ba ya kwakwaje wi ne so ay dey aka na me start me do na me num na me dibi ku na me num sa e se me fra so a onfa ko no me fra wa onfa ko no timira bedam se mu mo bono so for ne hu wanya maame na dada hu aba pa na na minya maame no ene maame ne kasai wo se ba bi o wakodie na kwa wa ntinya de na obetumi aba sika no we sika no so wa ka che me se wo gusu sika no wo pe na se sika no wadi se do si kire ye ne kire sika na fa no so ono anani nyina wo ho onyare otumi ye ne bodua ni friend ya ko sese ne ya sika ai wo hospital no so wadi so de ye de ai wadi sika no ti o hwehwe e sika no ogusu a wo hwehwe no a onya ma no ai ti aja ko se so kwa asore mitumi hu aja ko se kwa asore cha so kwa asore o kwa asore me asore no ko Pentecost na mitimi nche so as tese yare hu sem ti o so wo hwehwe abada be so fo oba pa ndi wo sesesi ade onyanya nti na oda so wo so waso wachiri mi busasa he pa poti no wa no so de wonka mampani na wanya de jetu mo ase bedi na jetu mo yedi jetu me ho yedi eni amade de anko didada jetu me ho poni amade de ankani jetu mo no wadi de saro anti akosua yare hu semu ne nkome so befa je ba ya ma watumi adi chase yare ka hospital sikas medi hospital sky ne watere na konne mu awie mu saa wa ma no anti akosia hello mama ye mo ha ya mama na fine na sisi awo actually wa crowd so unim Charles what I say unim Charles Damte but minimum osini sika bedi wai mama mpacho stand there na wo me ho but the kofa jene na me yeboja nkakra eti ya ma je se ni sika no ene me ne na na tie ma fa se ase minua me ne na sisi eti na sika no wo me ho enti me yeboja nkakra me ho ba chire ni na mka se ni me fa me bre sika no nyame ya dumu na se ye kwane e ba ene me ye bi kakra na me bi asoro so mama me se sika no e ka sama fa na me bu fa yare fo sika ni di me pa chwan wa fa yare fo sika ni di
Me patwai. Na wo se obi ya risika no ye fa de kofa nema. Ama me. Na me nim say me nya bi. Wo be nya bi na wo dia. Obi yare wakona ma awia so asresre. Ma me se ogitum ho na me mpani aka na mesoso. Wo se medi. What do you say? Tinka wa nyare a ka wonya wadwuma no. Ti na wo bompa se na nimfra. No ko gigi scamna na di. Oh mama Debbie. Internet no wadi. Abrante onye omobo. Mami abrante onye omobo. Omobo pa. Eti scan away mami scan away je na soto. Je ne esoto. Ye miensa ma 20 Ghana. Je na esoto. Wo de fa je na nka je ne what ton kra wi agomfa so. Ene je ne bucket ba kokra sai. Na nka mpese wakọ bọtọ ho ntumi ntọ. Aduane bia nso ni wa ye di agye nanim mami sika no wen me ba sonya fra o akonfo na faaye adani akonfo ba so se akonfo ko fa we akonfo afaaye se me fa ba omo fa de na me de ba no mami anti akosua ahu enti ofra mi kwa mi mpeke akonfo afa je ne no je ne botari nyina akonfo afa mama mami hwe bibi yo me kura ya kachi no wonu ankan anya negotiation se kufa koye adwuma je mfa so hwe ye ma 24 hours o scan bedi wo adi say anti scan bedi wo adi say enye sa kwansu ma anya ma edi say sikan bedi o edi say eko be 2 months no ni na ko hospital e kacha o se busumi bia omna meda edro so no na watre ni sika so 2 months no ukunu nyasa mama mi nkunu scan away no pacho se ne gu adwuma so nkatra tanti mfie du afe mfie nwotwe na wadwuma ni nsi uyi a abrante ne yare ne nya kesema kwasi ada wote asore dem erade yare fo sika so wadi ohun ukwa asore bay pacho asore bay na di wo Pentecost efa hede Accra afedi Accra na ko wo konongo hifa no na akwa sori pacho say wo konongo hifa no na akwa sori konongo no hifa no na akwa sori hwana na meko ahwa ne he Pentecost na o sofo ye friend say ebi kwa wo bedi a Pentecost wo sofo ye friend say konongo Pentecost a wo se wo kono na wo sofo ye friend say Eda Charles na Accra ho no so na Accra ho so sofo ye friend say Accra no de me ba se adwuma se minti me so se ho na wo ko na wo ko e wo sofo ye friend say mentina me hu ko ho no obeda atre ho akọ obeda atre ho akọ mame hwa ya jiska no wo sori unidi achonedi ta teachers de ona kom na yare nkunu nyesa onye srani ananse nyesa eno sika no ye eje sisi a mobile money nyesa onfoni no ye de beto so ma wiase nyina hu Pentecost ni ba no a yare fo sika 35 million wa fa ko fa jede wadi 2 months ofa ma no o se da uma na ni no ayekese eno akosia hello mama aha ya jiska no mama mpacho sisi a ndie
Migu adwuma so nkakra. Nti de fresi anu die. Mini bi wo ho. Bi wo ho. Unni bi wo ho. Mini obi kura na. Ujetra na odi ye adwuma na wen. Ana Charles sika na obefa. Uni ma. Utoni ma. Charles, on ne man TV o. Uni babia o. Ni a ma me na wo so no ka kire na. Mami akosu ha. Yes. Oh, adena ya misa. Mami. Mr. Charles, nyami o. Sewa na wi. Oh, ese mi kome ni mana se mi komechi. Ese bra mi ble na mana e kwa, Ose mi fa se mami no. Ese pe onzo maka cho se mama mani ni nyede enche. Enya sa o, manyu bone kwa so. Mr. Charles, esro. Ese mi pa cho. Why fa blame na me first kan ma na me de mi fa nko je duro no why. Se mi ka se mi bru adwuma so na mi bru. Adwuma so anti kwa na wo frɛ me a. Charles. Wako somba. Mami mi na mo ko honom. Yes, I come here say radio stations ni nyina wako so asi. So mpaso wo mma osika. O ma frɛ me antim se me tie sika ye de ma o. Amu kwa na mami de ko hospital. Yes, ye ma osika. Di for port et ngoma le so. O se wo ba so mpa bo mma osika. Say no de ma o. O na mo de ko o ma. Say no de ma o. 2000 fan ko hospital. Asa. O ma say 2000. Sa na me down no. Meba. On saka 2000. And now the kosha say call hospital. Tinche say waje sika bia bio mo be bia. 2000 na on saka. Okay, if you want to go station for bio. If you from the mom scan them go station for bio. Na ube free station bia ba ho, ko station bi ko ji sika bio. Na bi when vitas and na me nam de na me nyo boafo na me ni no ene nam de coin so me nya obia na me am team ade hwim me am team ade hwim se me ye de me am ko peska no e da hwem wo yade ti obia onde ma me no ko ana me ko ya me yes me bia ko hospital. There's a radio stations a hodo be se num e na me take calls se wa ba ho o mo che o de e ma mfa somdwe nkofi wate eye me mpese maka bibia biom Charles fa somdwe kofi na ma me kuro no se yampa me mpese ne edi a kire maka aka ho o de eye Charles stations mako 5 se sa no abeye omo o bai wo asem fofora o beka de ka ho no de menka why ti o de ye be frɛ maame akosua no wakiri age usika ma te de ka ho no menka maame akosua koro ye be frɛ maame menwram ye be frɛ na age usika ma why yo okay ti twen wakiri yo that's so for to adofo say na ya hwe videos no na ma ye hu adwiri yankasankasa mumu ye hwe akore ya eye ni coach edi ni truma ma ni truma ye hwe ama yesi ababi oda krampo no eye areho sempa se nyame ambema coach ya anya de kra mumu ye nka na coach de wo se ye nchene pa baby owo bia na wo se ye hwehwe no ne de ye nchene se wa ye wanted enti wo abahu ni bia eno anso wo be frɛ wo na de ya chi sa coach no na wa wo hwa akra wo ye mu bawe na wo hwe papa pani we o jan ho ya no ntumi edi akra we truma hwe de ni truma ye ise wa ya ma ne kidney ba kwa ye de ase ya ma eno nso no akakọ ya rehosem eni papa ya ne nani afre ya ne nso oba besi aba etumi aba be fa ne sika akakọ di free na mo hwe obey enti abante ne ho nya omobo kakrampo enti ayo no ni nua be ma no bi koye ne saa kai so aboso dindindin edi do machi mummy ahwe ya hu ye pa because ene wiase ne wo no edin pa sa no bi benya ne sika no obetsam ne nim fifre abenya ne sika no na wa bremu pa
enti ne kwanse nju amanfo sika nye de any free sa ai eni kwanse ndi amanfo sika free mumiefa we entu ye honfo kese pa adofo ai mumiefa we entu ye honfo me samso mo subscribe na ma like de amame ahana me de mo besi makramo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.